Efrititi Media Productions and yewo Akuapem Apirede na afibia yenya nti odi ohum na ohum bre no na aso a Efrititi Media Productions ya ba se ye ba befa na ye de abekire yahwefo amane ne amamre bi ewo ho a woye nti ye wo ha se ye ba befa na ye de abekire nti muni ye chi bia ne meme nuaba odosewa enima apel No, I don't know if you are come about the thing. Answer me the tab with answer me the community. Radio Medine okoje ahene oto amfom safro okwampa ametoso miensa Apirede hene na Apirede one of one communities a war Akuapem traditional area. Krinkrono kanene ye amanonum ye frɛ okre amanonum sese yaye enson Apirede adukrom awukugwa dawu abriu asese so abonse yen na guanfo a ye frɛ okre na Apirede ye me kase guanfo e say nim say guan ethnic group bia all over Ghana uko north ebi wo ho me say jama Ashanti region and I menti guan but all the other and Greater Accra and I menti guanfo regions aka no dodo no guan for na senia yenya yenim se guanfo no migration ka ho ene etokwa esisi ye nananum time no ka ho na ama ya hwete na se yaskata all over Ghana no na okrefo se na make no okre kane no enam se migration nti ye ba be chichiri okre ye nyina be ka bo mu kingdom my friend okrikpompo ewo e kasa mo no o de kotwi mu a chiripon senia ya ne ka krupon o ka krupon pe na chese ade a eso ade mo odu ti ka okrikpompo a eno a na chiripon ati ye din no ase no e kan se ye kasa no yetimi ka na mom enam se tukọ ani ade ne nkrofo a ye ne won nananom ne won sha ase akomfo titru nti ma yesua fi kasa no eka ye kasa no ho naturally nti akola obewo no Apirede bia no onyi no a oka okrikasa no otimi ka twi enam se ye ne twifo ene dinsa wo so bibia mu na mom enya se bia ye kasa no na ye fere ho se me ne mo kasa yi me ka okrikasa no a ka be me de na so omo a ebetie na ono a ebehwe ni nti no na eho hia se ye ka kasa dodo no abeti minim se Ghana for se yenya brofo aso ye hia wo Parliament House wa brofo ne ye ka that doesn't mean say your identity no ya ira no na se be ya kasa no uka abeti nti na ma okrefo ye sua twi aka ye de no ho nti eno nkire se ye fere ye kasa no ho se ne ma kire o ye ma nkiti no ye seda e ma omu asua e kasa no Apirede me kan se yaye ne wo okrikpompo no ntokwa esan si e ma ye san bo ehwete e wo ne wo aboto ase ye free ho no na fe ayese obi a pe ba wi a no afa aso American yi
the 12th century asem. Sata na bibia ni ho e friend Apirede ana abriu. Na mom ye betra ba bia e friend no agyempram so. Agyempram no ye nso obi a e wo ho. Ye tena ho ana achimfo beto ye ho. Na ye di ohum. Ho. Ye friend no eba. Ohum no ase ne se eba kire se bringing together, patching up. O pamadia ye ka se mu oneba ete oneba o pam o eneba no ye pempam ade a asei ana bi a ache na ye mre no ye pempam na fi ye de foforo so aka ho eba no ase no ye kai baby a ye free ye nananom ye kai won ne ahwe baby a ye wo na fi ye de ahyehyɛ ya eda yanim so ho ati ye di ohum no wo hɔ a nti achimfo beto ye no omo so na fi omo di so di ohum no bi nti wo hwɛ a achimtafo omo na di ohum na ye wo festival bi a precede all these activities, and I say what rituals be. I know the friend festival rituals. Yana nanum and namono. Almost day, and no ma on the ball who buying and a nam. Yen to me muya muso say, my aunt case. Yana nanum on the one kind and a beji as I see to her. Ya casa, not ya dada omo, a share and one more etienne. Yano correct that. Samreno. Samre no na Christosum mae no na nu nkire se ye nananom omunim nyame pa na mum omu wo medium a omfa so na nyame bo ho ban eti abrewufo sata no omode ai ombosom ye friend bosom pra oho abrew sisi a ana ye na nano so ekura no so ye frɛ no burukunyada ono so wo ho sisi ebi be kan ho we ba okura bibi kakra we ba ana ye nya atin ye frɛ ba kon so atin omu nyina ka bom eventually no atin eno be ye panyin omu de panyin ma atin ana ye yɛbɔ ɛban wɔ ha ɛna wɔ ahemfie anim ha yi ɛhɔ na yɛsettle saa spirit no nti afi biara no ɛyɛ ban a yɛagye yɛka sɛ yɛagye ban a ɛwɔ symbolic meanings a lot afi biara yɛbreki saa mpapa no a ɛde agye ban no yɛbreki ne ayɛ no foforɔ aseɛ ne sɛ mede ka kyerɛ wo ohum ase ohum yɛ eba ɛne ɛba so yɛ sɛ we say no a adi 1 year no yɛdi ohum yɛyɛ saa rituals no na saa afe so a ayɛ mmerɛ na wɔ sɛ yɛsɛ ne yɛ no foforɔ ɛkyerɛ sɛ nipa atena hɔ bɛyɛ 1 year 1 year no ntoto aba obi ne obi wo aba noma bebree asɛe noma ato kyima kakra nti wo a woyɛ ɔhen no ɛyɛ wasɛde sɛ saa ban no wobɛtete ne nyinaa na wayɛ no foforɔ na wa bring it all back wobɛhu obi a wahu sɛ yɛwɔ ahoma bi a yɛde gye ban yɛ nananom de gye ban yɛwɔ special ahoma bi nti yɛma ɔsafohen no ɛne ne mmerante yɛkɔtwa saa ahoma no ɛde ba ma yɛde yɛ nti ɛduru so a ebi wɔ ha na ebi soso nti sɛ wotumi yɛ ma
o split na yenketwa de be ma Ohum first na wa chimu sa na otimi a breaking down na yenkete na fe ya boaboa no ye na ba ko a obehwe sa groove no so no no hwe no so krono ba bia etre aduro no se sa ban no wo kro finfin a be ye ayi kakra no de to wall far home. This is a usha. It is world, but a mania a wohoni de afi biara eso hini eye. Nti afi ye wia na fi omo ehwe ho no na ohini ama odwan ani aduane no mo de aye wo ho. Ifri eno so a na fi yabutu adai for almost 3 weeks. Adai butu de se wa onim. Say a period of silence. It was a ma obia who say afini kona wie se wo mpaibo bia se wo bibiara na o bompaye o reflect na fe ye nyina Monday whom normally it I see November on rare occasions, a few occasions no na akoba December. This is the afide akoba because of traditional calendar no. Nti afide aba December bibia asana dia meka ye nyina ye sana duada sia Jordan see amu no so no ye tuntum said ya me wo mu tuntum because ye kai omo a ebeji asase to ho mayen ye kai won omo a edin won achi a ye won afri mu nyina ye de kai won na fe afi se afi a ye wo mu yi 2025 yi omo a ewo nyina ye de sise foforo aba abeka tetede no ho there will be a picture beba say ye di Christosum aka ya mamre ho ewo Ghana na Akuapem so de onim say ye do Christosum na mo ya mamre so ye nsai no die Christofo ya ka kire won say ya de hia ba soro won ho no afi wo mo afri mu nyina ye be kai won nti mo mra me kan ye ho na yenye memorial service enfa massa akrofo o ma jatum enti memorial service a ya to aso be more than 15 times video ade kan ne na ntisa but me hwe ya na mse dabi o se ende ai Christopher no e ka ho enti na mo hu se Christopher enti o mo so ti ase se o mo afri mo no ye kai won enti ohum ni odwura se ye ni mienu a na ase na machrewi aje chapita mapra mute afina no kudia aya se ni fitawi ni afin ko bi video na eba eto ni ade na afeso a enkan no na nananum wo ma won aduan eto ya hu e bare enne kroma wondi aduan bia wondi abro aduan oli bare ntube kofie bia mu obi edi bare nsi ye ntimi ndi bare e wo mra ye ma nananum bi enne won wo se wodi kane ansa na yen a yedi achi no obi anya bi ayeden edi nti bo se emrewatia no enye obi akeke na yeto no ye wo mrewatia wo hotewa won obeye saama amane no ye jase hema bedi won anim no wa ye saama ne nyina no wa fufu to no fufu ene kokko
ye won a wodi fufuo nti ye fra wa wodi fufuo no bedi wa wodi kokon nso bedi ehefo na sese wodi fufuo na ehefo na wose wodi kokon eye amane no untimi che amane no untimi nche nti nananom no eye kronin fiti asesu sun bebre ene ka bom na wonyina wadi osananim nti wonyina be ka bom a unhu de obedi nti wo ka o mix bom na wafre wa wadi fufu mbedi wa wadi kokon so mbedi nti otiwe na watiwe na waka bom nti we are uniting even with that kind your friend will say ye unite ye ho. It's part of uniting nkabom no ni nyina aka ho because untimi ente o se otiwe na otiwe na wo de bom asa na wa pit na me kai say ye wo mo edifita ene wo mo edikoko separately fe na wa ma me hu say ye tiwe ni atiwe ni ye de abom na say togetherness yes na ye hwehwe yes na mo apete me hu is mo titi bi ma obi a opese odi bi no yes titi bi na mo de ma o mo no mo nsu di no kore afi akọ aba abeto ye wo mu a samani se ekoye ba nhira ene ye pe enti amane kwan so no won a won won koye a mukoye pete bro no nso ni nyina e wo kuromu anu won chin so pete ye no obi a office oh ama afi akọ abeso aba abeto me ti wo se me nso me ye den me di bi kama no ya manana no aduane awi afedie obi a wo ho kwan so de bi ye den e de kana no nti ebi be ka obi a no obi a opese odi bi kan wano no na wati bi na odi aka wano odi a odi kan wano sa na esunsun sanso ne sei oh eye nshira ai yedi ohumu a madi kan ka se ye kai woni afrimu nti se wo kai wade hye pa na wo se nia yenim ni se ato besewie yenidi ebuada nti Akuapem ha so de wani fufuo a na che se wabuada nti yeni fufuo yeni aburuaduane ye ha enoma ni bi enoma ye nananum sunsum ni bi ompa bro aduane brada ye ohum brada no ade Monday ade chi brada sala yeni fufuo aduane a yedi krum ha eno de ye krum ha exclusively and the answer edi kongonte if you bia wa prede brother ye ohum brother e be ka kongonte ase ne se anka ye nidie no na ye nidi na so e ma wo abata ebi o wa ofoforo odi ampesi to aso a da ye nti ase no no e be ha dwen na so odi aduane a ebema niyam ayemre anti woni sre se nananum weri esremo kane ne enoso sese nkwala abam anti o se nya bibi kakra na e granti konkonte anti konkonte aye aduane bia aprede amamre aduane aye every Tuesday after Ohum Monday no na edi konkonte se edu emre etise ya na ayese yedi ayoroho nti o kan ohumu juada no tse enura no ne ayeye no ya ayoroho danko a yendi fufuo yendi aduane bia tse mpotompoto nti ade tse ya eye brada yi na ayoroho na yedi na enura no
ɛno abɛtwam na wɔ sɛ yɛdi dɛn yɛdi kokonte a yɛfrɛ no abɛteɛ nti ɛnɛ no ɛyɛ me ne Apirede hene Nana Akogye ahene Safra Ɔkɔ Ampa to so abiesa the whole Apirede ha nyinaa yɛ ne yɛdi kokonte ma nkwalaa ne mpanyin enya bi di nti ɛnɛ yɛwie a na ɔkyena yɛ fufuo ɛnɛ sɛ ayɔrɔho na yɛdi fiti ɛnɛ nansa adwoɔda bɛsi ɛnɛ no ɔkyena deɛ sɛ wowɔ dwan o wowɔ apɔnkye o wowɔ akoko na waku no na wo ne wo mma ɛne abusua na moadi ɛyɛ ɔkyena no ɛnɛ deɛ kokonte abɛteɛ na de kyimbi mu na ɛnɛ no ma adwuma baako ne sɛ ɛbɔ bɛyɛ 2 o'clock a me ne Apirede nkɔlaa ɛne mmeranteɛ ɛne mmabaawa ne bi ɛbɛdi m'akyi na dua bi na yɛfrɛ no akyeawa no mebu bi mebu a na makyɛ ma nkɔlaa na ɛbɛdi m'akyi no nyinaa nti baabi a yɛbɛduru bia no meka akyeawe na ɔma gye sɛ yɛbɛdi apetio akyeawe yɛbɛdi apetio nti efie bi a yɛbɛduru anim no ɔwɔ sɛ mo nsa nsuo sɛ nsuo yɛ si hɔ yi na moato agu yɛn so ne yɛfi hɔ ne akɔ baabi foforɔ nti Apirede kuro dua yɛ si hɔ yi ɛwɔ hɔ yi yɛbɛtwa ne nyinaa ho ahyia ansa na mede dwumadi no abɛbrɛ Nana Apirede hene sɛ adwuma no a wosoma me no mawie nti afe biara meyɛ ne baako nsuo na ɔmo hwie gu so na ase kyerɛ sɛ nsuo no a yɛhwie gu me so no ɔmo sɛ afe biara ɛwɔ sɛ Apirede hene ɛyɛ n'amammerɛ nyinaa wie a medeɛ ne sɛ me ne mmɔfra ne mmeranteɛ ne kuromfoɔ no yɛdwira kuro no afei ukuada deɛ ɛwɔ sɛ obiara didi nti ɔhe president ni dwan ɛde ma mpanyin efie biara mu ɔmo ebetumi no ɔmo bɛku dwan na yɛde adi afe no na kyerɛ sɛ yɛdi afe na yɛdi ohum no awie na afei yɛkɔ odwira Apirede no ɛyɛ yɛkasa kyerɛ sɛ baabi a yɛkora nneɛma a ɛsombo sɛ wode biribi ɛkɔsie baabi a ɔde wɔkprɛ Apirede na akorɔ so a nɛnɛ abɛyɛ Apirede na ɛnam sɛ yɛde nneɛma ɛkora ha nti no na mpanimfoɔ a yɛna nanom a na ɛbɛkyekyere kuro yi no na ɔmo wɔ nneɛma kakra a ɔmo de bɔ wɔn ho ban ɔmo de kɔ akon medi kan sɛ akon mu ne yɛnam a nti sɛbi obi paa wɔ pampam bebree a ɔhyɛ ɔkon mu den nti ɛnam akon a ɛna nanom faa mu no nti no na afei ɔmo ayɛ strong nti ɛbaa sɛ Akuapem ɛbɛyɛ Akuapeman no after 1733 no na afei Apirede ɛka Akuapeman ho nti na obiara a ɔsɛ yɛkora nneɛma ɛwɔ baabi nti nipa a na ɔmo hwɛ ha sei no ɔko bi baeɛ ɛfrɛ wɔn Akantamansu wɔ ɛwɔ Dodoa side hɔ ɛna Apiredefoɔ kɔ obi ɛfiri sɛ mehu sɛ obi yɛakɔ akon na wowankɔ bie ne ɛnya biribi afi akono mu ne yɛde ama ɔse fa kɔ na kɔhwɛ so wate bi da yɛkɔ ɔkono bie na ɔkon no akyi no ɛna odwira baeɛ madi ka kyerɛ wo ohum dada ne yɛdi ohum nti sɛ yɛkɔ ɔkono baeɛ no
nneɛma a ɛfiri akon no mu no nneɛma a yɛcapture a wakon no mu no woba fie a afe biara ɛsɛ wodwira cleansing ɛsɛ wo cleanse saa afe biara ɛwɔ sɛ yɛdwira nti sɛ aprɛ de twɛ dwira a na n'aseɛ ne sɛ yɛkɔ ɔkɔ no nneɛma a yɛde firi akɔn mu baeɛ no ebi wɔ aprɛ de hene hɔ nti na wɔ sɛ afe biara wotwɛ dwira nti nnura a yɛkɔɔ nsum oguare nkongwa tuntum nti oguare nkongwa tuntum wie a na ade kye fidan ɛyɛ nnafi na yɛkɔgye odwira wɔ pɔw mu na wɔde n'aba wudu ha na je so wo do nsa kan duro no ohumboni bia wa ohu a na zozomboni bia wa ohu a aduro we e na be breaking it down odwira no nso ye ba bekwa akɔfa ba nsuo na ye kɔ mu no tumi no ye de ni nsuo no bi ba na ye de besoa enkola wom ye virgin Donko asɔre so baabi a ɛkɔfo dwura no fi no nso yakɔ yi apaye o na ansana sunsum no ebesi nkola no so nkola no wɔn yɛ nan ebesi wɔn nyinaa so bana on their bread we grow ayo hen na che say o mama kwan say afei bibia fa ne kwan so pepepe nti ade achi a na che say ye ba betina pakam o hen betina pakam o ne mpanimfo na che say ye chodura no nti odura no say e ba be baso a niema a precede ansa no dura na ba no ana maka kire